abusuafo me chiachi obi a e ma obi akọ aba e de baba Grace TV so this is a trading ampo nyanko pantom abusuafo obi a e ho eye ene manhia kotokofie ene ye wo ye de amane bo beso no nyina ne se nyina ni se bra ye wura kro bia Asante kotokonyo abo hu ase do obi bie kuntu kantan bo Asante na nyina wura ene etie na achi afie man Ghana ha akọ akontu mo de Asante na nyina eja na amampo hene da se bra so ebunsu ya otoso miensa bretu PC ene Kumasi man the Kumasi Traditional Council so odija na nkwanta kese hene na naboachi ama bebio ya ona ye Kumasi ni fa hene ya otoso ebio na no na ye kabi hye ne ntie se nanom afre nanom Kumasi man ya na nkwanta kese hene eda no afre putupuru nanom enhyiamu na no kre yesum ye ruanom tie ruanom fra na wo se ba na ye besom na de be koso ye de mu ntwimu ebesom amansan na no na beto dwase na nanom hia ya wo hia no osia aban mu mpanyimfo wani e wa Asante mantem atitiro eni Kumasi kropon yi mu eni na fa sabi apomden ho nsensem ayaresa ho nsensem akọ atwe eni nanim se na no yi a na akọ konfa nochi aban ayaresa bia busua na emu oya na eni nyan sanse bia ya putupuru oha ne amanye bi ba emergency and accident unit na ebe ase ya nyi obi a ohobiem na omokọ bia ba ebe paris awere se da bia ntimi nyimu sanse ho ayema ema nam sukra ma osofo a ohwa apomden so se panipa a ohwe konfa ochi aban ayaresa bia so CEO no se bia suspend no ebe before ba doctor fo bi kra yes o munya adwuma eco strike bi nyina akoko wi ti so dae kro bia Asante kotokon na ebe mu a onya doctor fo na ayaresa fo ikasa ye omo a esa ya ikasa ya omtitum so ba ye adwuma bi ne nanom afre Asante mantem so afo afe aban mu mpanyimfo ye wa Asante mantem ha ene woni oka bi onyina se womra na wonyina nto ato agen hwe de asie no mo anom betimi aboa ama asundua ba enkoni anom betimi aboa na ama de achia de atoba bia agina pintin na ma Asante maima enya Asante maima nko Kumasi maima Asante maima na Ghana maima nyina ebenya apomden ya enya asempetwa kra nti ehemu na akoso na de asabra no kasa de abusua abawie na yenhye ne nso se enam se Kumasi Traditional Council na Ashanti inim se si a ohene de nachi eja na nkwanta kase nti na nkwanta kase ne etina dwam afunya na nko a na no awodo ya aka yeru achi amhene na ono so ewo hono bi na nko bia hene na oho na no dodo no a ye bia blentimi mo na no na di ina tse mu bi ehwe ema bibia ekoso se dia ese na efata na no a sesi a abeto dwase ofachi aban ya resabia afei afari asra fire resabia afari military hospital enim se efie kakanie na aban ya wodo ye atwam ko hyase na kakaka aban bi ba ye na si aba bi di ne just aka sinsemu na okwa nwura aye hwa manga I don't say how mo ya ona so odwen wa Asante ma ne Ghana ma nti epanyimfo mwa na won fa ne mangu akwem na bibia anya asomdwe afeye no nko a afawudie na maka ho asem afei aye trade ene aresabia akasi oforiko ma wodo wa Asante mem ha nyina epanyimfo de mu nchemu ababa na no ya we so obey ofem de aboa ama asomdwe aba afei nsem bia nanom ka ho asem efa aye bam sabio apunidie ho nsensem boni beka sanitation ze oba Kumasi a nipa bebre na edi alfa ya pomuden ho sensem tisiro pa ense de besi aye na ya hwese ye de nioma betuye obi kwa ba nu nsuo we na odi atofom basa obi adwan na obedi awi a na waja agufom wo kayeti amonten so na fi adokro sebi Kumasi maima adeshi maima ya ensese banisa na nanom aka ni na ho asem ya wo hye abamu penfo kutu pa se wonye ho mia wadi na wonye de eso oye bia nanom tawochi ebe hwese bibia be ya asundie no so Asante mantem so afọ Kumasi kropon aban catch pani ade nchemu ka krado na nanom achem se wonyina be ya wafam de ahwe se bibia beto yi na efie ye dura bia na edokro Kumasi ma de shima ma no eto atwa na ma asundie aba oka ni na ho asem e ma bibia akọ ya asundie na bra akọ nyina akọ wie no na nanom ade afutuo mu a aban mu mpanyifo na aban mu mpanyifo nso de ni die na odwase kwan so da yeru anom ase asrafo bi mpanyifo wa Asante mantem wonyina bai esan se okọ afari asra fire resabia military hospital no a Ghana Armed Forces womo na ewo mo di mu menka ne sa ewo man Ghana di mu to mo so mpanyifo ni bi ba ye wo nyina gina mu da no mo asese na no mo akoma pa ene wadwen panti wadwen wa adehye ye wa Asante memo na we se bibia be koso ne kwanso na wadehye atimi atumpon na ma bibia ye from enhye mo no wie ye no so afọ ya wona wa Asante mantem a ye di osi Ghana aban na mu e wa Asante mantem a me chere Ashanti Reg.Minister in the person of Honorable Dr. Frank Amakoine ede nsem kakra to dwa echiremu ene nkwotwe mba na no wanim dia koso ana afei obroni beka say going forward and you want to be go akoma hwese Asante man be fa ntum apefra na ebi aka Ghana esan say
Yɛwura Asante mantam so afɔ kyerɛ mu sɛ yɛka kɔnfɔnɔkye aban yaresabea na esi Kumasi mesrɛ me ka Asante mantam wɔn nkuro deɛ nanso ɛnyɛ yɛn Kumasi foɔ ana yɛn yɛwɔ Asante mantam nko ana som yɛ ɛsom efiri esire mantibi do baa bɛpem aha nyinaa nti wɛ mantam no bɛyɛ sɛ du ɛna ha ɛwurade bɛka sɛ referral point ɛde ma wɔn eti obi wɔ northern region obi wɔ north east region obi wɔ savannah region obi wɔ ebia upper east region obi wɔ upper west region obi wɔ bono region obi wɔ bono east region obi wɔ ahafo region western region western north ɛne nkura do aka east kura fa bi yɛde wɔn ba kɔnfɔn kɔɔ no ne adeɛ yɛde wɔn nyinaa ba kɔnfɔn n'ɔkye nti ayaresabea a ɛwɔ hɔ de ma ghana nyinaa na ɛnam sɛ nti abiri biara wɔn bɛka sɛ ma pressure sɛ yɛyɛ nipa ayɛ hɔ ma no ɛma ne dɔɔso ɛba sɛ ma adɔktafoɔ ɛne mfidie kura wɔn ntumi nyinaa bra ne nyɛ adwuma yie wɔn akyerɛ mu sɛ ɔkɔ nkran deɛ a yɛwɔ kɔlebu yɛsan so wɔ military hospital hospital akɛseɛ kakra wɔ hɔ a ne nyinaa boa mantam no na easy pressure on these health facilities nanso Kumasi a ɛnyɛ santima mu ɛnte saa nti ɔde nkyɛnmu dum nananom ahwɛ sɛ wɔn nyinaa bɛboa yɛ ɔfam die na biribiara yɛ aso yɛ ti firi na ɛkɔ de atadwe Kumasi man ma santima man ne Ghana man nyinaa titi o ɛne mantam adu a ma bɔ so yi Bono region Bono East region upper east region upper west region northern region savannah region north east region ɛne western north mantam central region kura fa bi afa asenfo so ne adeɛ wɔn nyinaa ɔfa ɔkye ya na brebia mu yɛ den na yɛ to ne bro a yɛde mu ba ɛbɛ paresa yɛte dɛ yɛn sɛ nanom bɛboa na bibia ayɛ asomdwe nti yɛmfa mpa bɔpa ntɛkyɛ ne yɛnsɛ twɛde ampo nyankopɔn sɛ ɔnananom nkwa na bibia nkɔ so but ɔde yɛnkɔ ho na yɛnkɔ tie Dr. Frank Amoako na Asante mantam mu soafo ɛberɛ ne die ne abrasɛ kwan so ɔmu hyia nanom wie yɛ no ɛnsɛm wɔde to nsɛmhwɛfo no yɛba yɛaka bi yɛbɛtoa so na yɛde asom sɛ mɔbɔ kɔtena ba bɛpie mu ɛwɔ lewura kɔbi Asante Dormaahene ɔmo ne fie ɛne nananom aba bɛtena ase adwedwe Kumasi mpuntuo mu wɔde roma wokɔ asetena no sɛn na ɛkɔsi yɛ ɛda ase pinti brano no yɛba efie na nkɔmɔ ɛwɔ Asanteman ne Kumasi no ɛda to yɛwura anim na yɛade na kwankyerɛ ɛne ne nhyira ntiɛm sɛ yɛwura akɔpie mu amaname na ɔkɔsa wɔde n'akyi agya wɔde n'akyi gya so brano no yɛba ne yɛde amaneɛ abɔ ɛyɛ Asanteman ɛne Kumasi Traditional Council no so de bɛyɛ yɛwura so ebusa mu a ɔmo so atumi na biribi aka nti ɔmo invite yɛ on two key issues na they discuss here. They discuss health in Ashanti region and they discuss sanitation in Ashanti region. In the health in Ashanti region, they wanted to know the state of health infrastructure and healthcare delivery in Ashanti region. More follow and more share. We take it from the primary care level, secondary care level, tertiary care level, and a quaternary level. At the primary care level, no, Mom will say President Ahmad District BAC a minimum of 2 chip compounds. As I speak with you now, about 36 of them and they are constructed. And a health centers, 17 of them and they are constructed. As at last month, we are handing over 3 of them to the various districts because infrastructure we are available at the community level. And who has almost a sign home at the secondary level. Now the secondary level is also and the district secondary level near district hospitals. None how you say a young Puntuduma, ebi abai bia ya atwa mu kɔ no abai foforo ba ya na eja to sɛ dom de yɛ President Mahama ɛwɔ sewu ho 2016 na wɔwie up to 90% of besi na yɛntimi yɛ afari the same story no mpɛsɛ ebi besi eti egyina mu ahwɛ sɛ ba yɛ bɛto Vamed hospitals 3 twɛdeɛ drɔbɔ nso so ame ni nyina yɛ bia na as I speak na as far back as 2025 na patients for yɛ ɛbɔdwuma ɛwɔ na number mo ne ka ɛyɛ drɔbɔ nso deɛ sɛ doctor no ho no em sɛ ɔkɔ liver na bibi etisa mahwehwɛ ma yɛhu sɛ deɛ si a me health director etimu anamo ɛde ama no beyond that na concern so yɛ ayɛwɔ public domain yɛ ade na 111 president this year oyi 10 out best yɛnwie Ashanti region yɛnkwa yɛwɔ 2 out of that and today for you krom ne ɛyɛ trader ade na 111 no 10 na president for the whole nation Ashanti region kwa na 2. So it tell you say other regions are kind of crown. The best of complain they have a cost because at the end of the day 16 is certain now Ashanti region going the tour. Then it should tell you say Ashanti region is central. But it is sad because Ashanti region here bear the health burden of the middle belt now. Obi official urban na ebedi healthcare work confront in Ashanti region. It is in order. It's the weather president as was happening. So at this year, health ministry they about say you need of and trading. Which means there are 2 of that
And at the secondary level, those are the conversations they have. At the tertiary level, no, BBA basic Confanochi, the last point for us. Kumasi, Tunisia refer cases free Confanochi the concline. But nays because your facility there no cat lab. Nebini Kumasi Ghana na Confano Kolebunko and Nebio. As I speak with you now, where Confanochi baby emergency ni one car park no nchen wa almost structures storyboard structures come baby ho I don't know cat lab and we na come ho problem insect e do be call nkranma mu no Asante mantema ye betimi ahwew na boa ma empomdi so etimi akọ beyond that UGMC Mahama Hospital wo nkran le go be fefe no dia nka me wo fa kofo sha ase ma ye no KNUST Medical Center. And some of our over years, in 3 years, President Mahama, Ejina so making sure 400 million Ghana cedis are making available and the concert I walk back to KNUST, a whole Ejuma, KNUST Medical Center. In the tertiary level, that is what is coming in to help us. At the tertiary level, we say we are Health/Minister, the Abba said this year, Yemiano. If you feel last month, EC before our Omoye, a Hodima. Substation or any electricity connection. Next week, water for also go. Say, at my four Kumasi South staff deployment and they Kumasi South your regional hospital. So you movie staff strength now they are calling near maintaining Kumasi South as a district hospital. And this is why you're doing this year. The aka emua the guso procurement processes no with PPA and the defense ministry, health ministry. Any finance ministry ni after evaluation about you know I was see it to clear with PPA any financial management act ni mre wo ho no ansa na yetimi akọ enti no pending but ye ka e dey share Ghana for ne Asantehene boss say this year yetimi nya KNUS Medical Center koso no mo nyesika this year say we are coming up trade coming up ofori kromo coming up then no mo obi anfa hu enso obi mu say ebia healthcare in Ashanti region problem maintenance aba bibia so a problem of coordination because obia wana do more than say oh obenya yaresa this a G obenya yaresa this a G that is what we are fixing with a coordination strategy they do akwamu a coordinate between regional health directorates and Confanochi so that say over Confanochi yetumi was say tafo Baba ya stabilizer for 3 days. The akano, you bet to show what district hospital. I was here to me as a reverse referral system now. Oba na ya stabilize one. This all that Confanochi to out. You bet to my side back my doctors for it na hear my wire at all. Basically, these are the things we talked about. Beyond that, there were sanitation related issues. And then there may be here and nanom at time. Never down mass at the Euros. Say just especially near a lot of problems so because I just need job in the boom. Omo team no job inform say ye dey a ball abi for so e dey about now omo land sanitary land field na me adom Monday me call ha me ne okosi ojesu man hene ebi ehyiamu no otumi aboa ye nya asase amaye MCU no penifo ho adwuma say dey be just problems no do na so ebeko Kumasi dey no so sanitation problem mo team mayor ono ade to akwamu mamuhu challenges one na mu di obeto ye ene nyama ode gu akwamu ode solve sanitation problem ye me de bebre wo mu ye nsamansaman initiative na nanom di o ma ho ode atachira mayor ba start on 3rd July the no dey said the aka no the patrol ni do what is right in terms of making sure say we environment no environment no intelligence for the tough abomu no and then two key issues and they discuss here the issues of health, the issues of sanitation. The better than normal say a brand your baby are in our home in our the Boma Asantehene. Abusia enti nchiremu kakra na Asantehene ntemu so for yewura Dr. Frank Amakohene edem nchiremu edon nsɛmtwerɛfo sɛ yɛmfa mmra bonte na Ghana manma ina hu de akoso nti ni nyina yɛ Asantehene ene Ghana man nyina yie mu nti me nua a wo hwɛ me ebi kwa na wo mfa Asantehene ba bia emu na nhia mu akose ɛyɛ yie mu ɛyɛ me yie titiro pa sɛ wo ka mantam du a bidi ka wo bɔbɔ so no a yɛ nyina yie yom nti yɛmfa mpa bopa entai na no mu achi Israel ka yɛmfa mpa bopa entai ɛyɛ yewura Reg.Minister Asantehene ntemu
aban anamusini owa ha afei Kumasi Kropon aban anamusini owa ha yeyura Zuba Richard Ofurajman honorable ene mpanyifo ahodo akasa nyame na akoso nka ho na omonyenwen pasa amoa ema santema ntumpo sanse kotokohene akoma pan na butrenti ena amani na akoma ne sana nanom so eboase bibia beda ne kwan so na asem bibia okaye e de fa se riwe bi kwa na bebia nse nipa kwa gina Kumasi anu wagina bebia nse obi kwa tena eya ade anu watena eba sa na ama me ma ha twe ni nyina ka wona ama Kumasi kwa twe kakra sanse Kumasi nso woni be say the second largest and I said the second busiest and the second most commercialized city we we in crime free wa e Kumasi and about population per se Manta Asante Manta is the second most populous region it was a debia here course no Bruni be say was in line with modernity so it's a fan for one territory in Sibia be boko na arawo sam we see here e ko kon chi bi nsi bi se bedu ba bi na biaya kutukuru obi nya akwanhye ne ko everybody say yes yentimi ni obi a because aha ye ma ye ni mo bia ha everybody say ha twen pa ni kwan se basa na yes sempen for tie akunya so abre se wo moa na afere military hospital afei tredenom any hospitals ahodo aka ofori krom na yenye afọ be ko for no chi amezo ko Kenya University a teaching hospital ne ade yenye ye ho yenye ye temmoa na sabi apomuden ene ayarehwe enim amanyosem enim amanyoko bia ti ye ne se be boa ne ma etumpo na boy nyan ma wo Ghana ba bia because obia ba Kumasi 10 regions Bono region Bono East half Western region Western North afei East Central for baby Eastern region for baby Northern region Northeast region Savannah region Upper East Upper West no one yakina aha no ba be jare santi ye boa be enwa Asante move pankwa na Asante man mu ade hye nkwa be boa Ghana na be bia e ka be that's all jebre na hwe be di kopna usu ebe pem ye be hia na me ka makra baba your perfume near my degree home my own yisha. Nani any je woman say perfumes no able show her no. So ban ya when you whom be a whole tester and away your showcase is so hey. I a cat tester nature say yes I na ba betono. Unim the way let's see now aha packaging now ba o shake the way amber glue we ho ti wo shake ya ma unya na wo hwia na se wani je ho a na wafa ti ye niema ne de